radio, Okapimayano. Amamra yanto nasio. Amamra yanto junior. Yamamre momi and somuye. Amamra yanto nasio. Amamra yanto junior. Yamamre momi and somuye. Asasi biara eni nuyagino kwa brofre every free was rest enkudia ochiri kwae nipanso yedi etisa omebia ewona mamrenti ya mamre momien somoye yo omanfo e mamoa ha enen so yehia wambo no ngabien apa humiti kakra bi moti yenka ache nanso enye asem kitwa bi na betwitwa han akwa mu ntina yenhia e na de yehia sa na Kenkan Me adwuma dwumadi no na ye ba be fiase huma yegusu kan a eda opun so yegusu kan no ye ochiro ni din de ahenafo huma ni din de ya odonko ya kenkan adu baabi ye hwe ne edika ye hu asem no afi na pobia ware ni mu abebrese okonfutoku akura musuyi pobi ni fosu amiedi fosu afifufu mu ya doko mofrase ene Master Abraham nchenga podi ene bebi ayedu no atifi asem ye ejimisem chechire abofra koma ho mi ameti egwam babedi djuma no me anti opare bia me ne me maame ba kope anti kokko ene opanyin atua wetai na chi kakra ye nu brema kwa me nso na mkwan mu oreba etiefu nyina obi amfre ni nua se ne Kenkan Me djuma no aduso enti wa wo mfa wa firi nto ho no yesra wa afato ho na yen aso na tie yen ene ye be hya ase se ajimisem bata abofra koma ho ante kokko obe fi ase akenkan amayen and see you ante parabia ajimisem chechere abofra koma ho ya donko di master nene yere nchen na kakra no ohun nipa kwan woye kan ohun se wonsu nipa abone na etirimodenfu abien ni baabi wanye hu won sa nanso sabia osu amuna dua osu amuna dua na wadahe wanya de ne ho abehye wonsa enti se woyo wonyo otwara na etwa se ono wontena masa yo bi anasem ye you dabi oyamfa mfiri nanso ne ho ade bia ko ne se otabu atenkwan mu na asem ye pempen na oyobi nso a onkora na aba se wo yamfom so bi a otea wo ntem master suinti ne ma wote ne nchen ne sukufu ni nyina bu no se ne su nipa abone ni baabi ya donko so nya adwenkro nara se master nye nanso no kwasema ewom ne se ne yiranti dora mom na onye kura otawo wo mofra no kire ne kunu ma ohwe won antaw na wote adi na won aduan a wodi no nso nya nea eso won ya donko gari bi ode bai no nso de assign tem ono nso na wabra no ho se onko ni fi ni okom suje ni ome enti ya donko ne bu achefa okwan bi so a wode ye won ho yiye adadwu biara masa yere ta atu ni bodobodo no anwumre a school fu na pon abafie se ne ebe na wobesuso mu bi
aboa na ma yentem sɛ oyi bodobodo no fi funu no mu a mmɔfra no soa no nyinaa kogu ɔdan biako mu ansa na akyiri no ɔno ara akɔkan ne nyinaa bio ahuano funu no nso si afikyiri enti ansa na bodobodo no bɛdu ɔdan a wɔde gu mu no mu no na nea mmɔfra no de bɛyi srahade afa nea ɛbɛfa dedaw nea mmɔfra no titiri mmarima ne yɛ ne sɛ nea obedi kan de bodobodo no bi ekogu hɔ no resan aba na waman wɔn dan no mu akɔta wɔn fɛnsra no na sɛ nea ɔto so abien no de ne resɔre ba na onya du wɔn fɛnsre na no pɛ na ɔbaako ɔhyɛ dan no mu no ateɛ ne nsa atwe siren de biako de akɔhyɛ ne mpaase baabi wɔbɛwie bodobodo no soa no na nea wɔbɛnya di akosi bere a wɔbɛsan ato foforo bio no de wɔn nsa aka saa kwan yi so na mmɔfra no fae de pata wɔn kɔm eyi kɔɔ so mpɛmpi a antidora ehu akyi da mmeawa no nso mfiase no de na wɔnnim nea ɛkɔ so yi biara akyiri a wɔhui no nso na ɛnyɛ nea wɔtumi ka ho hwee ma yie efisɛ na nea wɔn nso nya wɔn kyɛfa sɛnea ɛsɛ sɛbia nsutafo didi me a na mampɔnfo ho adwo wɔn yɛadɔnkɔ abɛdan ɔhɔhokyɛnta wɔ Master Abraham fi asɛm biara ɛbɛpue fie hɔ no na ne ho di mu bi bɔne biara a wɔbɛyɛ wɔ fie hɔ no nso ɔne mu kɔtwe brɛfo asotwe biara a wɔbɛma wɔ fie hɔ no ne ho mpɛ mu da biara da ne ho ka mu wɔ fie hɔ nso da biara da adwene foforɔ a wɔde di kusum si ne tirim Eye Okuma Radio. Okuma Radio 97.1. Master ne yiri nyinaa nim suban okurai ansa na ɔrebɛtena wɔn nkyɛn ɛwom sɛ afisɛm yɛ ntamago no wahora hata wogu asode nanso yɛ adɔnkɔ na agyapo bi ankora wɔn hwee so wɔn botae ne sɛ wɔbɛsakra abofra yi ma wadan ayɛ onipa apa sɛ wɔnya du wɔn botae yi hu a na nka wayɛ ade bi a ɛso mae da wɔyɛyɛ nea wɔhu ara ne sɛ wɔno sa wɔntu no fo Master ne Antidora de wɔn ani ato fam ehu sɛ britia bi a yɛ adɔnkɔ abɛdi wɔ fie hɔ no mmɔfra ɔbɛto wɔn no pii asesa ne titiri abarima boakye a ɔka yɛ adɔnkɔ ho no mmɔfra no nte sɛ ankakan wɔte ne bio eyi ma wɔtu wɔn nan si fam sɛ wɔbɛma wɔn nsa ayɛ den wɔ mmɔfra no nyinaa so na wɔamu amfa wɔn so afei de nea wɔyɛ ne sɛ obi yɛ bɔne bi wɔ fie hɔ na wɔhu ɔfarebae na wɔtwe mmɔfra no nyinaa so da bi anwummere a mmɔfra yi rebɛkɔ akɔda no yɛ adɔnkɔ de too mmarima baanu a ɔne wɔn bɔ n'anim sɛ ɔwɔ asɛm bi ka kyerɛ wɔn ɛyɛ dɛn asɛm a ɔse ohu sɛ Master ne yere tane wɔn ani dodo wɔde wɔn ayɛ nnwuma a ɛyɛ den kyenkɔm na wɔtaa aboro wɔn kwa ne ade ɛno nti ɔpɛ sɛ wɔn nso wɔfa ɔkwan bi so yɛ Master ne yere ade de tua wɔn ka pɛpɛɛpɛ ɔmfa adwene ko ɔwɔ ne tirim no mmara a ɔse Antidora mo a ɔno atɔn a ɔpɛ sɛ wofi ase di ne nkakra de bɔ no fam sɛ wɔnya wɔn kyɛfa wie na Antidora noa ne mo na ɔsɛ ɔrema wɔn bi ni a ɛnyɛ nea wɔbɛma ha wɔn bio na Master nso yɛ dɛn na ɔpɛ sɛ yɛyɛ no Master yɛ kabi otie dodo biribiara Antidora aka akyerɛ no na wapene so ne tirim yɛ ayɛ den na nsan dodo enti ɔno de yɛbɛma wadi ti afi yee aden na yi de yɛbɛyɛ den ayɛ ama yie yɛde kogu na aduan a odi mu anaa ne nsu a ɔnom mu anaa sɛ den ɛnyɛ aduan asɛm ɛnyɛ nsu asɛm na ɛnde na ɛden bio muntie eyi nya asɛm a ɛyɛ den koraa monhwɛ da sɛ da yi sɛ Master guare wie na ɔresra a bra ɔresra n'anim no ɔde nku a ɛwɔ ne nsam no
srasra n'ano fafa so n'ano nka mu n'enti na den sɛ yɛde ade no bi fra ne nku a ɔsra daa no mu sɛnea ɔyɛ daa no ɔsra na ɔde bi kɔfa n'ano fafa ho na ɔni biara ne anokwa wo saa akoa yi nneɛma hyehyɛ wo tirim woyɛ wo ho meyɛ wo set na woredi me ho aguro no wodi m'akyi a ade na ɛbɛyɛ wo ampa ne ampa mmɔfra no nyinaa gye adwene a yɛ adɔnkɔ de baeɛ no tom ade kyee no wɔkɔpɛɛ tiafi no kakra de fra master nku a ɔsra daa no mu anɔpa no a yɛ aboakyere pra master dan no mu no na ɔnya akwan yɛ saa mmomɔyɛde yi ɔpra wie pɛ na ɔbɛyi ne mfɛfo no asitiw sɛ wɔadi dwuma no awie enti ɛyɛ a wɔnhwɛ fam master gware wie anɔpa no ara pɛ na mmɔfra no fie ase tetɛw no ɔresra no ɔde nku no bi srasra n'anim de bi fofa n'ano ampa sɛ ɔyɛ daa no mmɔfra no huu no saa pɛ oyi pae fa ha na ɔyɛɛyɛ n'ano ɔfoforo nso de bom fa no ho a na ɔresereserew nanso saa ara oyi kɔhyia no yɔnko ya no sɛ wo nua yɛwie no na ɔfoforo no nso agye so sɛ wanya ayɛ wadi pɛɛ mmɔfra no nsa aka nea wɔrehwehwɛ ampa ma wɔn ho asan wɔn anti dora mo no kwan a wɔyɛ no nso da nara anadwo fa no wɔ fie ase nnua bi dii efi anu akyi anadwo biara mmarima abaasa yi nnua mu di bra ɛyɛ Okuma Radio. Oje maako ɔmanfo megya bi di sɛ nea ɛkɔ so no nyinaa mate wo sɛ yɛ ɔdɔnkɔ na awu kasam wɔ master abraham afi ɛno ne yɛ so gu so a mutie no obiara da wɔ fie hɔ no dabi de wɔn kra pa wɔn ho akyi manka wɔn ho reda hɔ anadwo bi a wɔde mu no sii gyaa so sɛnea wɔyɛ daa no na wɔfaa mu dedae wɔsɛ wɔrekɔteɛ wɔn mu kakra na wɔbɛsɔre na mo no abɛn ɛne adekyee yɛrin adekyee no pɛtutuutu nso antidora na ɔsɔre kan kofi mu no so wɔ mukaase sɛ ɛsi gyaa so ɔde ahodwirim team mawu afi a hina na ɔtumi bɛdi awurikasɛm a ɛte sɛ yi hwɛ mmɔfra mo wɔ he mo nyinaa mmra ha ntɛm mmɔfra no nyinaa bɛgyinagyina antidora anim obisaa mmarima ne mmeawa no nyinaa nea ɔde mu no sii gyaa so obisae wahu nea ɔyɛ saa de no da yɛadɔnkɔ gyina hɔ ara prɛko pɛ ɛbɛfi n'anoa wo sɛ ante da bi asɛm bi a me maame ka kyerɛɛ me no afei na mahu sɛ ɛyɛ nokware turodoo antidora bisaa n'asɛm ko a ne maame kan no o sɛ mekae sɛ biribi me maame kae sɛ ɛtɔ da bi a anadwo a obiara da no ɛyɛ ansamanfo taa ba fie bɛnua aduan di sankɔ nea wofi bae na asɛm yi yɛ nokware sɛ afei na makae antidora tie yɛ adɔnkɔ asɛm no kom a wanka hwee ɛyɛ no sɛ nokware bi bɛwɔ abofra no asɛm a ɔreka no mu ampa n'adwenem no na ɛyɛ ne sɛ ɛyɛ onipa ampara na ɔnoa mo no ɛyɛ onipa ampa na ɔnoa mo no a anka ɔrenya wo no nyinaa nsi gya no so saa da ɛnyɛ dɛn ara a anka obɛti bi adi kɛ ogye di ampa sɛ nsamanfo bɛtumi aba ofie abɛdi dwuma bi ɛte saa wɔamisa mmɔfra no asɛm biara bio na ɔma wo kɔfii mukaase hɔ kɔdae next say yo ɛyɛ Okuma Radio. ɔmanfo yɛbɛ ne adu yi yɛtua so na yɛnhwɛ ne baabi a anadwo twɛre nyɛ too na mmom anadwo twɛre nyɛ too na mmom adekyee nim agya kɔnsia yɛ ɔsafo panyin bi a ne fi bɛn skuul no pɛɛ ɔwɔ turo kɛse bi wɔ n'afirikyiri hɔ a
nuaba ahyɛ mu ma waje ban afa turo no ho nyinaa hyia sani obiri nya kwankɔ mu so obi pɛsɛ ɔkɔ no ma ɛni gye sɛ ɔkɔfa fie hɔ na ɔfa nturo no bi musi afikyiri hɔ ansa na watimi akɔ no sɛ turo no mu nuaba so sɛ a na utimi hu sɛni a sukuufo mɔfra duobofa wɔbɔ mɔden foroban no fa bea bi a obi rinhu wɔ koturo no mu kɔwie nuaba no bi diara ma wɔn ho bae wɔn ɛnkanka na sukuufo na hu sɛ agya kɔnsia betwam kɔ na afum ɛnde na wɔde turo no mu emu nuaba no nyinaa ayɛ wɔn dea agya kɔnsia nso ntaa ntɔn ne turo mu nuaba no ntɛm koraa ɔtwɛn ma nkurɔfo tontɔn wɔn de nyinaa ma ɛyɛ sɛ nuaba resan no so no saa bere no ansa na ofi ase tɔn ne de sɛ ɔtwɛn kɔsi saa bere na nuaba no fi yiye ma onya bo a ɛkɔ soro sukuufo no nso nya hu sɛ agya kɔnsia retwɛn kakra ansa na watɔn ne nuaba na wɔne ne kyɛm abien ebedu bere a obefi ase atontɔn no na akutu paya mango ne ne ɛkeka ho no mu fa kɔdedaw agya kɔnsia hu aboro a mmɔfra no redi no na wabɛbɔ din akyerɛ mmɔfra no tikyafo no nso abɔ mmɔfra no kɔkɔmpɛn pii nanso akorɔmmɔ yi kɔ so ara ɛyɛ Okuma Radio ate kɔkɔ so obodu emu na yɛnhwɛ ne ɛyɛ kɔso atiefo sese yɛhu nea ɔfa na yɛka hɛn wo sɛ agyimisɛm kyekyere mofra koma ho yɛadɔnkɔ adi awurukasɛm bebree afei de sesei de nea ɔyɛ ne sɛ ɔsɔre bɔ ne master Abraham ɔrebɔ ne ɔno wayɛ ka bi otie nea ne yere bɛka biara no ɔnhwehwɛ mu na waka kyerɛ ne kunu nso misa wɔn na ɔboro wɔn kɛkɛ enti ɔno no sɛbi wɔma na de tie fi so ɛyɛ ade pa adwene ya dokɔ de abayi ɛyɛ adwene pa yɛmfa ntoɔ edu bra yɛbɛhwɛ na yɛbɛhwɛ no ansa afei ɔsɛ maame no nso antidora nso wɔma na abɔka ka wɔma na abɔ ne sɛ ɔno nso ɔmo na ɔnua no wɔbɛnua bi adi na wabɔka na sɛ ɛba sɛ ɔnua aduan yɛdi ka hu sɛ ɔsɛ maame no ɔnua aduan a ɔma wɔn bi enti no wɔn nso wɔbɛnua wɔn de anadwo na wɔn adi wɔdi a ade kyerɛ sɛ ɔnua no wama wɔn a ɛmfa wɔn ho wɔn adi kan di ne brodo no wɔ kwan a wɔfa so di ɛno no wɔ hɔ na sɛsɛ wɔn wɔtoa so adi ɔmo ɛna master Abraham nso ɔkwan a wɔfa so ma ne di saa de no yɛn nyinaa yɛn hu ɔkwan a yɛadɔnkɔ ma ɔfa so edi sesei no tiefo bere ne so ayɛ yɛbɛhwehwɛ nsɛm bi a na ɛwɔ mu na yɛnya nso ne de ante kɔkɔ tua so ma yɛn eyi ma agya kɔnsia kɔtɔ ɔkraman kɛse tuntum bi bɛwɛn turom hɔ ɔkraman yi da turom hɔ bere biara mu ɔyɛ sɛrum akraman kɛse yi bi na ɔyɛ namsen gyata so obi nim na ɔkɔfi turom no mu bere a ɔkraman de rewɛn hɔ na ɔni nara nɔpɛ na sɛbe ne kwase agye ne guan ɔkraman no bɛfi turom hɔ no krɔn nara brase kakra ɔkraman no bɛfi turom hɔ ɔkraman no bɛfi turom hɔ no krɔn na no brase kakra skuulfo no hu sɛ abu wɔn na ɔkraman no abɛyi wɔn anum aduan wɔhwehwɛ ɔkwan foforo bi a wɔbɛfa so atumi akɔturum hɔ sɛbe obi mfa anohunu mpam obusuafo mmoa no nso pam ansa no wagu yaa brɛ skuulfo no redwen nea wɔbɛyɛ akɔturum hɔ no ho no yɛadɔnkɔ kɔtwebrɛfo de adwene bi bae sɛ wonya nam anaa dompe bi de to ɔkraman ne brada a ogye di sɛ wobɛtumi anya ho kwan akɔ ban no mu akɔyɛ nea wɔpɛ sɛ wɔyɛ biara skuulfo no hu sɛ adwene a yɛadɔnkɔ de aba no yie enti wɔkɔɔ nankwasefo hɔ kɔpɛɛ nnompe no bi bae wɔde nnompe no
turom no ho koto biako fa ban no so ma okraman no aboa no so ka de openi pe na otam kɔhye turo no fa baabi okobutu dua no bi ase de nsa bi ngu dompe no so fie ase di hu dwuma nkakra mofra no hu ise dompe no eje okraman no anum ma ama ne yura fi ne ho pe na wofuru si ban no mu ko dwuru nuaba no mu nia wobetimi kwai anoma nitifo wode mposai na eyi na mpa mofra na enyo okraman ya no aduru enuti bere kakra biara wobenya no na wogu agya konsia turonum se wopon school anwumere se a wokɔhye turom ho di nuaba ni biara yiye ansa na wakɔ won afimu da ya donkɔ be pon school na wanu fie ntem na ɛwɔ ne ofi ne ne awakɔye so onye du fie pa na antidora senede jeme chichire wachi obetwa na da pa sara mebi akoto na gya ne na mpo se ya donkɔ nso nya usa antidora ni adonkransa a oronto na anum to ama na akɔfa asɛm foforo aba agya konsi akraman yi ne sukufo merima no abɛyɛ namfo a emu yɛ den da biara esane sɛ na nkwansefo no kum nwan ne anantwi nti mofra no so nya dompe de bro kraman yi we mofra ya abɛyɛ kraman yi okraman no anofoi wɔn adawroma okraman yi nya dompe a emu yi hwam we da biada eyi nti afei mofra no so tumi koturo no mbiri biara akiri de na mofra no tumi koturo no mu kwa won ma okraman no dompe biara anwe nanso onka won hwe da bia ya donkɔ ne namfo ni bia kɔhye turo no mu atetew nuaba pii de repata won kom no mpofirim na agya konsi ankasa bepui ho no kwa da no sɛ mofra no nim sɛ opanyin no wɔ fie a anka wɔremmɔ wɔn ho musu nsi turom ho da ahokyere ne den sɛ na ɛyɛ akwan bi agya konsi ayɛ pɛɛ sɛ ne saka mofra sorodaafo yi a wɔma ne turo ho ntɔ no koraa yi mofra no hu agya konsi saa no oyi ana wapaya fa ɔfoforo nso di nti bom fa turo no fa baabi na oduba no ho a hwim na wahuru na ɔdaban na akyi kum ɔkraman no so hu ni wura saa no ɔde ani krakrata mofra no fa turom ho ya donkɔnko ne ti bɔne agya konsia be fi turom ho no na ɔno de ɔhyɛ akutu dua bi so a watwe ne penef ato akutu no so a oridi ni di bɔne akora de be fi ho mpofirim no nti wantimi ansi anwan na ɔka dua no so ɔpɛ so ɔbɔdofo a wɔ dua no so nanso na ɔkraman na hu ne dedaw ɔkraman no bobɔ mfamfi atwa dua no ho hyiae na anu dem wo ɔrebobɔ nyina na ɔhwɛ ya donkɔ wɔ soro hɔ da no de wanka koraa sɛ ya donkɔ ayɛ na dɔi bi da agya konsia bedu dua ya donkɔ hyɛ so n'ase na ohu baafo sɛ ɔte dua no so ɔka kyerɛ ya donkɔ sɛ ɔrekɔfrɛ ne master ankasa ma wabɛhwɛ dwuma a ɔne ne mfɛfo no adi wɔ ne kurom hɔ agya konsia refi turom hɔ no ɔma ɔkraman no butu dua ya donkɔ hyɛ so n'ase sɛnea ɔrenya kwa nsi fam na waguan akɔ ɔkasa kyerɛ ɔkraman no sɛ ya donkɔ si fam pa a ɔni ne dwuma ma no ɔkraman no butu dua n'ase na nea ɛbɛyɛ a ya donkɔ besi fam na wafa ne ho sɔn akodi no na aka yi ya donkɔ pɛ sɛ ɔkraman no fi dua n'ase na onya kwa nsi fam guan kɔ fie ɔyɛ na adwene sɛ anka ɔbɛtetew akutu no bi atoto abɔ ɔkraman no wɔ dua n'ase sɛ ebi a ɛno bɛyi ne hu ma wasɔre aguan ana akyiri odwe huhu sɛ ɔkwan a ɔpɛ sɛ ɔfa so nyɛ nea ɛbɛma ɔkraman no ani adɔ nea ɛbɛma ɔkraman no ani adɔ nkran mmom ɛba saa nso deɛ a na waka dua no so koraa ɔyɛ na adwene sɛ ɔbɛtwɛn kakra wɔ dua no so ahwɛ ɔkraman no so hu sɛ yɛ adɔnkɔ mpɛ sɛ osi fam no ɔpɛ sɛ ɔto ne brada na osi fam na wanya kwan ayɛ no nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ no nea ɔkraman no yɛ ne sɛ ɔde ne ti to fam kan na ani dwom so sɛ nea wada pɛ sɛ na wabue n'ani biako na ɔde rehwɛ yɛ adɔnkɔ wɔ soro hɔ
okrama no da hodin saa bɛyɛ si madu bi no ya donko hu sɛ wampa kwan foforo bi amfa okrama na amfa so ya ɔbɛka dua no so ara ma master abeto no onim sɛ master nya behu no wotrom hɔ a ebedi bɔne ni ɔyɛ ne sɛ osensan dua no bɛn fam kakra saa biri nyina na watetew akutu ni bi de ahyehye ni kotokum mpofiri mo okrama na ni ne ho so no oyi akutu no tutu gu trom no fa baabi twraw okrama no sɔre pankran de enikra amerika tente kɔ hɔ susu sɛ ya donko na origuan afa hɔ okrama no bowura apɔ no mu saa pɛ ya donko de kren wasi fam de nani akyerɛ ban no ho rikohuru wasi achi so nya duban no ho kan a ɛhɔ na wobehu wɔ mu ni a ɔyɛ oberima okrama no nso sɛ ne faako a wobɛda no me na wobɛda wate ya donko nka afei wate ya donko nka afei sɛ origuan ma ɔsa no ne yɛ den okrama na nani adonkran yi ya wachi pɛ nani adonkran di ya wachi pɛ na weni ɔma nanan bɔ ne to hwɛ di kan du ban no ho wote hwim kum na ɔda ban na chi okrama no nso di mirika hweam na odi ya donko achi ohu sɛ ya donko rehuru ban ne pɛ ohu sɛ ya donko rehuru ban ne pɛ o se oruso ni nantin na ne sisi ban no mu gaw ya o se afirime na nso wanya ne ho so ngankodi sɛ na mɔboro twa obi senfa akwe a ohuru ban no fae no ya odi ni ti kɔso a mo ayi mu ma wote ugu no so oda fam onyina na wote pan mo ya no rebobɔ na adegye onim enu ara ne sɛ na anu dem agye konsia nso fi turom hɔ no nyina na wasrɛn na so wɔ fie hɔ sɛ ɔbɛte sɛ biribi rekɔ so wɔ turom hɔ saa ɔte sɛ ya donko anu dem saa no ɔfa na aba bi kurai kan ne ho sɛ ɔrekɔ akosam no bi aka ho ya donko hu sɛ akora no kura na aba reba pɛ bum na ɔsɔre so riguan esane sɛ mo ya no abobɔ ne tiri ho ne nanim pinti na nani abie nyina ya katakora a ohun ade papa omia nani ara na nso fa akwa a oso riguan afa no ye bia bi a na watu dɔte esi ɔdan foforo bi na osu kɛse bi a ɛtɔe amansu abɛtaa mu ma tɔ osu abɛtaa mu ma tɔ ya onye na wom ɔno na ne ho ntade nyinaa fɔ dɔtɔ yi ɛgye konsia saa abre no nyinaa na nani abre ne ho di ya donko achi no hu sɛ wakɔtɔ nsu no mu saa no nea ɔka ya ne sɛ wo ne bɔne so Ẹyẹ Okuma Radio. Anuyanum awu bi amane wangu bi amane yo ebuo wo bi asuro nyame senka o mane bi adachi wo wa ne banasie no na me kwa ko waso odinfo kasa brenti na de dania ma fomaka ewi asi sa wo papa wo bi se nkwa na ni batete George first. Okuma Radio 97.1. Mr. Bofraboni awoya Yabia yamsie na wo bi bi o mi no Bofraboni awoya papa Mr. Bofraboni awoya Yabia yamsie na wo bi bi o mi no Bofraboni awoya papa Omanfo yada mu ase wo sabufra bɔne awo ye yawo ya yehu yetie yi yehu sɛ ɛyɛ no kware sabufra bɔne na awo ye yawo papa me maame kokɔ tuaso ma yɛn abofra akatuara na wanya no afei oja na achidi sanko nifi obon aya don kokɔ hwi mu no mu no ahe biara
nanso ansa na ɔrebɔ mmɔden afi mu no na nsu a akɔ ne yam nyɛ adewa. Bere a yɛadɔnkɔ duu fie no na huhuhu adu aburokyiri dedaw. Da na nwummere maa bi a master bɔɔ no kaa na ama ne hunu hi bio no na edi nara ɔsɛ ne were sɔ. Mmɔfra a ne wɔn kɔɔ agya kɔnsia turom hɔ da no nyinaa nya wɔn asotwe a ɛfata akyiri no. Yɛadɔnkɔ amfa na ama ne hunu yi ne ɛho asotwe onyaa no mu biara nto ne ho fo. Mframa kakra bi faa so pɛ na ne were fii biribiara. Mmɔfra a na wɔne no di nsɛmmɔne ne atuntun asɛm no nso de osuahu a wonyae wɔ agya kɔnsia turom hɔ no nti wɔbɔɔ mmɔden sɛ wɔbɛtwe wɔn ho afi Yɛadɔnkɔ ho koraa ɛfiri sɛ wɔn hu ne mprenu. Wɔhui sɛ wɔkɔ so di Yɛadɔnkɔ fareba yi akyi a anhwɛ a nea wobɛhu no na nkyekyere so akɔsen adesoa. Mena ko kan wi. Wosan ne edi so. Wono sa wontu no fo. Wono sa wontu no fo. Yɛadɔnkɔ kɔtena master Abraham ne ne yere nkyɛn ne nyinaa na agyapo bi ante ne ba yi ho atenka pa bi da. Adwene a onyae ne botae a enti ɔde ne ba no kɔhyɛɛ master ne ne yere nsa no reyɛ ayɛ ohunu. Master ne ne yere nso ayɛ wɔn fam de sɛnea wobɛtumi nanso wɔn pa abawarɛ. Wawe ahinam sɛ mmere dodo abofra yi wɔ wɔn nkyɛn no wɔbɛkɔ so yɛde ne ho dwuma ara ahwɛ sɛ ɔbɛyɛ yi ana. Yɛadɔnkɔ afie di akyiri wɔ master school mu wɔ manso school mu odi mmɔfra abɔnesɛm bi a ɛsen nea wadi nyinaa. Nea edi kan no ɔkɔtoa master wɔ faasewa asi anadwo bi a obiara ada. Da na anadwo fa mmeawa no rekɔda no wɔn werɛ fi wɔn ho ma wogyaa wɔn dan na no too hɔ a wanto mu. Sɛ nada no anwummere ne nyinaa na Yɛadɔnkɔ retetɛw mmeawa no. Ohui sɛ wanto wɔn dan no mu no anadwo na owiewie a ne ho kɔhyɛɛ mmeawa no dan no mu. Mmeawa no mu akuma a wɔfrɛ no ambaataa no na ɔtee ne nka. Ɛne sɛ Yɛadɔnkɔ ahu sɛ ne nan da hɔ na otia so. Ɛyɛ ambaataa sɛ obi na ɔreba hɔ abɛwia bodobodo a wato no da na anadwo no bi no. Nso ɔdan a mmeawa no da mu no ara mu na bodobodo no gu. Esi a ne nti na Yɛadɔnkɔ nam no de ɛsiane ɔbrɛ nti na wada hatee. Anti awuo ɔno de ɔnte asɛm a asi koraa. Ampaata team so oyufu master ho yɛ hare na ɔfa de tɔ ne te abrɔfre bi a wapoma ne deda watwere ne dan no mu kurai. Obue ne ponsi adi wopɛ na ohu oyufo ko no sɛ ofi mmeawa ne dan mu reyɛ nwanwa aguan. Ntem na otuo na kasa pa otuo na to. Yɛadɔnkɔ de twerɛn na ɔteam sɛ ɛyi master ɛyɛ mi o. Master bi sɛ ɛyɛ wo hena set. Yɛadɔnkɔ gye no so sɛ saa master sɛ wahu sɛ aka woreyɛ di nkwasi asɛm ama me nsa apa. Master bi sɛ Yɛadɔnkɔ nea na ɔrehwehwɛ wɔ mmeawa ne dan no mu no ɔkae sɛ ɔkɔm na ɛde no anka ɔrekɔpɛ bodobodo no bi adi. Nea master kae ara ne sɛ yɛaw set woyɛ wo ho da paafo dodo ka wo ho kɔda ntam. Yɛadɔnkɔ de aniwu ne fɛre kɔdae. Ade kyee pɛ na master soma kɔbɔɔ n'awofo amanneɛ po bi ne ofosua de kyɛw pa ne guantoa na ɛkɔmaa no. Master de ne yere master kae sɛ nyame mmom na ɛsɛ sɛ yɛda n'ase. Asɛm yi tan na animguase ne fɛre a ɛyɛ nti master bɔɔ mmɔden koraa so a wammɔ so ankyerɛ obi. Ofie hɔfo ne dɔnkɔ awofo mpo nko na ɛtee ho mpopɔi. Yɛadɔnkɔ nsɛmmɔni yi akyi na ɔsan kɔkyerɛw lɛtɛ kɔma osukuuni abeawa bi a wɔfrɛ no Akuo di
ma asɛm no bɛda adi wɔ school fo ni nyina anim no eyi de esane sɛ ekopue school mu nti na master korahye a enye ye bio yo omanfo yɛde number no bɛtu gua na tiefu na motie ye no motumi afrɛ no mo adwenkyerɛ aba 0551667755 0551667755 and 0270191971 0270191971 0201 0270191971 0270191971 etiefu numbers nene ntimuntie na sesei no akasima aduonu na non abien abo mebo a sima aduonu non abiesa non abiesa abo sima aduonu na non abiesa abo nti ebehwe nsem bi a yehiesia wo ho akenkan no mu na ya kyerɛkyerɛ ase na etiefu nso wo adwenkyerɛ bi ani nkyerɛkyerɛ mu bi a no nso wode aba mama wo kan ne edi kan ye kan no yehia bebi wo se osua mu na dua na wadahe osua mu na dua na wadahe so osua no dua no so no da it is oya osa anu osua ye monkey abusuafo ni bi ketwa bi monkey abusuafo ni bi o fa se dua no so ya note na sa ni bu ni dua yi wo bukofu dua he na arokwa kwotera aya sa wo no maame aya aka ono ohwe no obo ye obiribia wo se me ne wa ya aka wona ne ya aka no wakwotena to osua mu na dua na wadahe efe wo se mofra no wodi aduantaw aduanga meko nkan nam nkan aduantaw yo nam nkan meko nkan aduanhu o se na ya don kwa akoye ohoho kyereta so onye no so yo ohoho odu mom obi ohoho ya wabeso ya won oye no so onu mom nim biribi ya asen won ta ya dan ade so ohoho kyereta o kyere ohoho a obetena fi na obeche bi akwankora tapori na obeche tapori be bi tapori hye wo se ya don kwa ye kwotwe brefo yo kwotwe brefo boni biara ebeba ono odeba number no ye 0551667755 0551667755 and 0270191971 tiefu number am that to gun o ye hwe na edi ho o se wo no sa wo ntu no fo wo no sa wo ntu no fo se suban no wo mu no biara wo beka no orange sada ni suban ani wo be ye ne dan ni ote anote wo no sa wo ntu no fo se wo di bi beka ho bi wa ni ani wo se wo no sa wo ntu no fo ni suban ani wo be ye ne dan wo sesa ni biara ere nyeyi if se suban wo afa na nu a wo je di se no kware wo no sa wo ntu no fo je se no kware sisa huma na ye kan mu no ya don ko no wo anwo ne sa wo wo na oda ho no wo na na oda ho no so okura na nuonyam bi bai wo wo no okura hello pa cho wo di ni baby a ofre fi ofre me ya kura kwapon me ka se fi onya abasa ida se ekropon yo antidora no so kan ho bi ene ma ya don ko sei bibiri if say no more come de won is o mo ngadia nka ya don ko so de nya adwene boni bi mfenye nkwase ade a no ye ne kutuni ade a okowia wo turu mu ho no ni nyina ayo kompunti na no ye sa sa wo fo se ayi obi ba wo nchen a okom de enje se wo de chen abofra o de okom chen mofra na adwene boni bibiri be
mama wa ye ne enti se wo ye so na so ye ding se de nkora aduande enti se na nka anti do that all the time on come eno nso kan ubi na ma ya do nko se bibiri ni da ma so yes ya da so papa ko so tie yen ya da wase yo nkyerɛkyerɛ mu no yo sɛ suban bi wɔ hɔ a ɛwɔ abɔfra no ho suban no wɔ mu ɔkwan biaa wo bɛfa so sɛ wo de resesa no sɛ su ɔrempene sɛ suban na na ɔpɛ sɛ oyi na di enti ɛno na aso wɔwo na nyɛ saa na ɔte mo enti bi de saa ba na wɔn aka no wo no sa wɔwo bra wo nkura sɛ suban bɔ ne de wo ba so ɔde onkura oni mo hwe ti en suban ne yɛfɛ asase yɛfɛ mfi yɛfunum bi da ase o se afie wo se Master Abraham so no ye ka bi otie sɛ ne ana yere bɛka bi a no tie sɛ te den sɛ yɛ papa sɛ yɛ bɔne ɛnde anu a no betie ya sa wo mari ya wo be bi ya ka bi otie wo bi hu me de e wo ho hu wo ho ani ya ka bi otie afei wo bu baby saa ba no wa mu anwie na o se anadwe twere nyɛ to na amom ne nto aso yɛ den oni ma fabre na anadwo twere ne to nyɛ to na na amom mi wura fi ne nto aso na mi nim sɛ wo sɛ na amom e bia na sɛ anadwo no bɛto twere abo bi na wo sa bɛkɔ akɔbodan dabi abo ni pa ko no na amom ade bɛkye no na bia na ɛbɔ na ano ebu a na ɛbɔ ne moma so nti saa bɛ ne ntia so hɔ na mi wura fi etiefo obi ka ya on kan tie ebi won so ya woro to na wo sa akɔbɔ padua ada biribi mi so men kai kora ɛna ya don kɔkɔ sɛ anko ɔkɔ ɛno no ususu sɛ na den na ɔkɔ yɛ ɔkɔ dem wo na ne nan kɔ tie abofra ne nan so ɔtietie mu sɛ ɔkɔ awifu no na den na mususu sɛ ya don kɔkɔ akɔ yɛ ya ɔkɔ akɔto mayewa no mo nan opanyin no wo mu no wakɔto no mu na ne nanko si abofra ketwa no hello okoti abofra hello paacho udi ni baby a ofrefi yo me paacho mamu ni na ha ya ura frefi ya Cropon school for the blind oh ya ti uka yo man kasa mo deshi you me paacho be no otuaso you otuaso o se dey anadwo kwere nya to na na mo abechinim mo yo mo hwe ma be wo na mo abechinim you that's it that's so what you ask am you that's papa ya ma amu ko nya ya mo ya san ya ni agina mo oh na what you osuno ba fa mo ko so na what you be sound ya da was oh ya pa wo ya calculate mo ko nya ya wa ya ti ye ba pa ye sika ya ba mo bi adi ya mo ne ntana fa wa yo ya da mo ase and bye that's it yo what's it Master Abraham what's of ani oti aborofre otu na ti dan otu tintin wo friend sa jamani sɛ ne ɛware wo sɛ ne otu de ebi ti sɛ bi na ide otu tintin ɛware ti wo kɔ afum na sɛ borɔfrɛ abere kora na sɛ wonya dua a wobɛtumi de apere wotumi de atew nti wo sɛ ɔfa ani ɔti aborɔfrɛ yo kɔso kan ma yana sɛ ana obi yang tiaso kakra bi na o kai bia wudu Master kan say nyame mom na sese ye da na ase asem yi tan na enim gu ase ne fere ye nti Master bo modern kora so ya wa amoso ya nkyere obi ofie hofo no ne donkwa awofo nko na ete ho popoe ya donkwa nsamoni achi no osan kyere onwoma koma pese me kan fi wo he koma abiawa bi a wo frɛ no akuudi ma sa asem no so bedadi ekopue school mu nti na Master kora so ya enye yi wodi opon besi ho se wore yere ya donkwa wo so abonoma ya donkwa hwe ha mpofirim oje hon de mirikatente fiedi Master tiem se
moma mo nsa nkɔ ya adonko moma me nsa nka ya adonko ntem ya adonko nso se afiri me na me kɔ no momfa mu school ɛyɛ saa no school fo merima no mu wɔn a wogi wɔn ho di sɛ woni mamirikatu yie ne pɛ sɛ wɔn nsa bɛka ya adonko akyere na ba ya adonko nso gye na mo nsa bɛka mempiring ɔde n'ani kyerɛ ma nso kuro no mu kan nanso ɔhwɛ no na school fo ni bi de mirika tenta di n'akyi ɛnu nti ɔpae fa wuram baabi a n'atafo na ehu n'akyi kwan bio ɔbɔ ne ho agu asa no ɛbɛɛ nansa na obiara nte ne nka da nso da no wɔpon school pɛ na master ankasa si mba po bifi bɛbɔ ɔne ofosu asɛm a asi wɔ school mu no nyinaa da no bɛhwɛ po bifi ofosu so master soro otwa master da para ma ɔte ne ho ase ɔbɔ master sobo so ɔno na watane ne ba ani ama ne ba na aguan afi school no o se ne ɛyɛ koraa na ne ba ne bɛteno ɔno master no fi no onim ho hwee enti sɛ ne ba na aguan a ɔnkɔhwehwɛ na ade mmerɛ no ɛnyɛ saa nea obɛhu no ɔrempɛ koraa da no sɛ ɛnyɛ pobi na naano bingma anka asɛm a ɛbɛpue ne fi hɔ no nyɛ koraa mfedodo a yɛ adɔnkɔ kɔdii wɔ master fi no nyinaa na ofosua ne master ni hɔ papa biara ɔwɔ master menase enti na ɔne no yɛ aka ɛnu nti na yɛ adɔnkɔ ho asɛm baayi ohuru gyinae no ɔfaa no sɛ na ne nsa aka master ne pobi bɔ ɔmɔden pata master twa ne botɔ ne yam sɛ onya asɛm no mu ma ɛnka na ɔno ara nim ne ɔbɛyɛ no master nso de ɔpanyin enti ɔde boasetɔ tie ne apobi kan no na ofi fi ne mu kwae asɛm na nsen master esane sɛ ɛyɛ ɔman adwuma na waba krom hɔ sɛ ɔbɛyɛ nti asɛm bi a ɛte saa ba ɔkwan biara so no na ɛsɛ sɛ ɔde ne ho nso te eyi nti ofi pobi fi hɔ pɛ na ɔde asɛm no kɔma nana mansohene ne mpanyin obiara nim ofosua suban wɔ manso sɛ wopɛ wo ho asɛm a na wode wafɛ kɔhyehyɛ no anwumere no nana ne mpanyin frɛ asɛm no twiw ofosua anim ara yie maa ne ho bae ne yie pobi ampɛ sɛ wɔbɛtwe asɛm no mu tenten biara enti ɔde guantoa ma nana ne mpanyin sɛ wɔmpa master kyɛw ma no master nso anka ne de ne biara na ogye asɛm no mu ma efi hɔ pobi yɛni nipa a ɔne ne di akapimahwɛ fibra woyi ne ba amanso kurom hɔ ansa na wɔresɔre asɛm no so no mpanyin nya asɛm ɛfata ka kyerɛ ofosua asɛm yi akyi no pobi ne ofosua setena ne fi ase yɛ basaa manka pobi gyina so yɛgya ofosua aware sɛ nyɛ pobi ne namfo na wɔn ano ben wɔ asɛm yi mu a anka aware ne gui ɛda wase ate kɔkɔ yɛde bɛsi anom na yɛahwɛ nsɛm bi a yɛsan hyia bi mu ɛkyerɛfo sɛ mobɛkae a yɛhyɛ ase aka honhoma no wɔde ɔkyerɛwfo no ɔkwan ɔfaa so kyerɛw no sɛ ɔde asɛm no mfimfini no bɛfie asɛm no mfimfini no bɛfie ne homa no ase yɛte sɛ wɔ sɛ yɛadɔnkɔ kɔkyerɛw lɛtɛ kɔma aba baabi wɔfrɛ no akuodi enti ne yɛadɔnkɔ awuru kasɛm no ne lɛtɛ no ɔkyerɛw no berɛ a na ɔte master abraham fi mobɛkae a ne lɛtɛ ɔkyerɛw no ɛmu nsɛm dɛdɛdɛdɛdɛ a anka ɔkyerɛw de akɔma akuodi yɛadɔnkɔ ɛwɔ master abraham fi awuru kasɛm nko a ɛna ɔdi wadi kan akɔ agyakɔ nsia turo mu ɔno a na ɔde asɛm ne ba nti ɔno ne yɛ ɔkɔtweberɛfo ɔno na ɔtwe asɛm biara ba nti na ɛyɛ na wonya akwan kɔ agyakɔ nsia turo mu ɔde adwene bae wɔkɔ nankwanse menim sɛ nankwanse dan mu de obiara anim wɔn ekum nam wɔn na wɔyɛ nankwansefo wɔn dan ne nankwanse dan mu ɔkɔɔ no ɔkɔgye nnompe berɛ ɔkraman na ɔkraman yi ɛwi wɔsɛ obu bebi so anomanitefo wɔde mposae na eyi no anomanitefo wɔde mposae na eyi no nti wonya ade ketekete
ye numpei no de da okna men ne ma won nya akwanko oturo num no wokọ tew akutu no ne niaba no no de koy ye hu asem bi wo ha wo se na antidora owo papa pobi owo ne menase ante kokọ wo so bi obi menase a owo ne menase ye o ne ne nti ye ye o so o ne ne nti ye ne hu ye na hi yo o bribi fa no se so o nimnas ukotia de nanso ya e de asem kese beba ye tumi se mfiti ase na papa pobie na adwen so de ya do ko ba kotena master Abraham fini no mpe wan fa ni ti enye wan pene so na master so se oye ne papa pobi se ne ba nto de ne be ko no akosesa nti biribia mu no wa bo no o hwe papa na on hwe ni papa o ne menase on ne nka papa bi nto o twa ma asem bi aba na wagina so na asem bi so bai na wagina so nso ampa wo se on ne di akapim ahwe so bi obi akapim ahwe obi on ne ko na ba dina wo se ni aye ni di akapim ahwe no ono na ye kani pim hwe obi on ne wo sa yo on ne kan yo on ne tiye on ne kan on ne tiye yo atiefu 0551667755 na 0270191971 ofuma dwinkyerɛ mra wo bi adbeka ho na de aka ho na yatu yaso ante kokɔ yanhwɛ ya bonu to ama yanhwɛ ya donkɔ no mfoni bi ahoma yi akyerɛ yen emu ba ko ne den mfoni bi akyerɛ yen kan wie yen so yanhwɛ mfoni bi yi kyerɛ yen ya donkɔ ya abofra bi a sesa ne ɔhya ne maame share ne fimfi ase no enti ama wadan abofra bɔne ne na ne gigye no so krɔkrɔ no ɔyɛ bɔne krɔ nka enti ɛma ya otirim yɛ dede ti no fo se ti aye ne se biribi oyɛ no ɛyɛ ade a ɛyɛ nige ti ye hu se wo yɛ bɔne kura na ɔyɛ bɔne na wokɔka ne maame na huru agina achi yo de ehu wasitene me aba yo abashe bɔne efe ya nhwɛ ayi nso ɛ ɔsan kɔ master Abraham fi no nso ɛ no so de na yesu fi master Abraham fi wɔ no nso ɔkɔ so okohia na nyɔnko no ebia mofra ne bia wɔn so wɔn adwene te se ne de na esane ni suban o wo nti onam akwa huru pi so dan mofra no bebre adwene odan won adwene beka no ho ebi ni so se wonko sesa omuyi ni wonko no ya ebi amofra no kure ni wontiri wonye ebi kura da brodo awoto wakofa usi wonye se tibiribia ode ne bone ehye afoforo ni ntiri eda wase ti ya hu se abashe bone ema mofra sei ena nhyesuden enso ma mofra sei nhyesuden Master Abraham ne yiri ni won tra nhyesuden ena basha bɔne nso ene won ene so ma mofra nso sei etiefu aha na bere be ma ye nkwan ne ye de Kenkan Me dwumadi nu ebesi onyame ya adom na sa adom duye na sa obue ye nga ye be bɔ den se memene da ye be ba ne abeti enadi num ti esra mu a amomɔ mpai ma ye na ya tuaso na dwumadi na koso kama ante kokoso wo nkra bia odbe ma nkrofo a fa me tiefo won atie ye nyina ye tie mu nyina awurade nka mu nyina ho e be san ahia bio yo mi so mi chia mabusuafo nyina me da won ase se ya wo kai me ya no so da won kwa na mi so ye bekɔ nti ye da won ase ka che tiefo so se ye beba nti wo ma won bunfu yen na nya se ya hyeda ye beba wase papa na me nka yen ho na me adoma ye behia memene da mo ase amamra yantutu nasio amamra yantunyo yamamre mumien somuye amamra yantutu nasio amamra yantunyo yamamre